Ɛnnɛ da yi wɔ Fɔntɔmfrɔm dwumadie so na Dɔkta Boaben Boahen Foster, The Walking Pharmacopoeia, waba abɛkyerɛkyerɛ sɛ ɛba no ahaban a wokɔtɔ waakye yɛdi gum de ma wo anaasɛ mpo wokɔtɔ beans wɔ baabi a yɛdi gum de ma wo a, mfasodeɛ a ɛnya wɔ nipadua no so ɛba no yɛapɔmuden no a ɛdɔɔso bebree na wakyerɛ mu. Nyɛ sɛ mefa ayɛ no nka sɛ adeɛ wei wɔakyɛ haban yi wodidi so a, because it contains special chlorophyll. Haban bi a wɔ bi ba wei ne chlorophyll no yɛ special. Saa chlorophyll ɛwɔ wei mu, ebi wɔ ayi basil, akokɔ mɛsa mu. Nti adeɛ wei wodidi so, wode akokɔ mɛsa ɛyɛ tea a, obi a wɔ halitosis, wɔnum bɔn anaa wɔwɔ honam kankan, ɛyi firi hɔ. Adeɛ wei nso yɛ chemo protective. Wakyɛ haban biribi akɔ online. Me deɛ, me ba no baakɛtɛ sɛ ɔfɔ ayi ɛɛ ɛɛ Dr. Maame Kyerɛwa a ɔwɔ US a ɔreba, ɔno to books no brɛ me. Eti wobɛhu online, wohu online, me ɛnyɛ ma asɛm ba. Me deɛ, makan authorities. Wei chemo protective, eti yɛde wakɔto chemo so anaasɛ wɔn pɛ sɛ wobɛnya cancer akɔda chemo so a, didi wei so. Na emu baabi a akɔtɔ no, make sure sɛ ɛnyɛ rɔba na wode agu mu na ade bɛto a, ɛno deɛ plus one minus one, wogyina faako ɛnka hu. Adan nti na wate ase sɛ saa adeɛ wei yɛ aduro na still a wɔde rɔba ɛkata ɛmo ɛne waakye ne ho? Sister, waakye is very, very, very healthy. Nanso ɛnso Nanso n'agya woehu sɛ rɔba yɛhu sɛ rɔba na kata ho koraa sɛ ade so fa ho dwane na woehu na nea ɔnoa wɔ fie ne de rɔba na ɛkata so no. Ɛna adeɛ baako sɛ tie wobɛkɔ akɔtoɔ no, ɔyɛ tɔn koko no sɛ silver na ɔde agu mu a, ɔde rɔba kata so. Akata so. Asɛe. Nti bɛka sɛ ɔmɛmfa rɔba nkɔgye ne kora. Ɔde nkɔgye. Ehyi asɛe. Asɛe. Ɛna wonim, sister, nokura baako so a ɛyɛ den so ne sɛ wɔn silver, silver, silver yi. Aluminium deɛ no anaasɛ non stick? Aluminium ne non stick no deɛ yɛ. Wota didi saa deɛ wɔ mu a, ɛna ɛma dementia, Alzheimer's no mu. Ɛna wokɔ a wotɔ no so wei kɛkɛ no, wohu nka nkyerɛ wo ho. Me woba me nkyɛn no, woanya dementia, mɛka kyerɛ sɛ gya silver mu adidie.